Odzi kan no, wɔfrɛ me Miss Joyce Ofori, Efutu Akwa MA Basic School head teacher. Na anɔpa yi yɛahyia mu wɔ school ha a na ɔnyɛ tenten biara dɛ Nana Akyem a ɔka ahemfo a wɔwɔ Efutu Akwa ho. Nna medze m'ebisadze kɔtoo n'enyim dɛ school no yehia mboa nkanka ngua na apon a akyerɛkyerɛfo wɔbɛtsena do no. Nana ɔammpopo ne tsir. Oetum ɔabobɔ apon no bi ɔdze abrɛ hɛn. Ɔabrɛ hɛn five. Ɔhyɛɛ hɛn bɔ dɛ ɔbrɛ hɛn eight na kapenternyi noara mpo aba ɔabedzi dase dɛ ogu do a ɔreyɛ no yɛregye no ntsɛm ntsi na ma oewie no ɔdze ɔdze aba. Na yɛrohwɛ kwan so dɛ ngua no a wɔaka no na pon no nkae no ɔbɛba na ɔabɛka hɛn nsa. Ntsi anɔpa yi yɛse Nyame nhyira Efutu Akwa ahemfo, Efutu Akwa mpanyimfo nkanka Nana Akyem. Dɛ oetum ɔabɛyɛ skuul no adɔyɛ a ɔtse dɛm.